Abusuafoɔ, mema mo akɔ aba yi Madec TV so. Ɛnnɛ yɛnkɔpue mu wɔ Bono mantam mu, Berekum, kuro bi a ɛwɔ hɔ a yɛfrɛ no Berekum Kora so. Ɛhɔnom na nnɛ yɛrekɔpue mu. Na awerɛhosɛm a abɛpue mu wɔ hɔ ne sɛ aberantewaa bi a wadi mfinhyia 20 a yɛ a yɛfrɛ no Razak Idrisu. Razak Idrisu, na nnɛ yi onipabɔnefoɔ bi akɔtwa Razak nsa nnan ne nyinaa ma no afiri hɔ aka kokromoti no nko a. Yɛ a akɔyɛ awerɛhosɛm paa wɔ Berekum Kora so. Na neɛ ɛmaa saa asɛm yi siiɛ no, yɛne Razak nua a yɛfrɛ no Yaya twetwe nkɔmmɔ, na nsɛm bi sei na ɔde too dwa. Ɛne nua Razak de ne phone ma n'adamfo bisae sɛ ɔrepɛ adwuma aba. Nti n'adamfo no phone no charge osisi ne bɔtɔ mu ɛna phone no yerae. Nti obi a ohuu aberante a yɛfrɛ no Lopez ɛna eyii phone no. Nti ɛmaa ne nua no baeɛ no, ɔbɔɔ no amanneɛ na ɔaproach no sɛ o, me phone no de gya m'adamfo bi na ɔde ayera. Na obi sɛ ohuu sɛ wowɔ fa nti no nka merebisa wo ho asɛm. Ɔno nso yɛ Lopez yɛ obi a n'adwuma a ɔyɛ ayɛ korɔ no, odi agorɔ a wantwe sekan na ɛyɛ mfasoɔ anaa sesamba. Nti me nua no nso bisaa no saa no ara na ɔde ahunahuna hyɛɛ aseɛ na ɔtwee afasoɔ. Nti hɔ no, me nua no se ɔbɔɔ no ma no kɔɔ hɔ na ɔtuu ne nsa gyee afasoɔ no. Afasoɔ no a me ne wo kasa seesei yi ɛda fie. Nti ɔgyee afasoɔ ma me maame. Nti ka yɛn sɛ aberanteɛ no a ɔte kurom ha a ɔmmɔ bra pa na wo nua no, wo ba no ne no reko nti ɔde kɔfrɛ akwadaa no na wampira no. Me maame de mmirika kɔfrɛ me nua no baa fie ɛrebɛyɛ dwoɔda no. Na ano Koda, me nua no akɔ mfuom, ɔne ne nua panyin a yɛfrɛ no Baba, wɔyɛ keeki adwuma, wɔakɔtwa keeki a wɔaba. Sɛ ɔbɛduruiɛ no, na ɔse ɔrekɔ akɔtɔ adeɛ wɔ kurom, nti ɔtu motorbike. Nti ɔkɔɔ sɛ ɔkɔtɔ adeɛ wieeɛ no, ɔresan abɛforo. Na ɔkyerɛ ɔyi sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Lopez ate ne sekan a ɔretwe no. Nti ne nsa na ɔde sɔɔ gas no mu a ɔbɛkyim mu no ara no, wohu sɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ a yɛde ti wosɔ mu a, wo nsa mma nan no na ɛkɔ anim na kokuroboti no akɔ akyiri aba wo side. Nti ne nsa mma nan no a ɛhwɛ anim no, ɔmaa sekan so no na ɛtwa fa kokuroboti no ase na ɛyii fɔɔ no nyinaa na ɛhyɛɛ mmirika mu. Obi pira nso ahummɔborɔ ne nneɛma nti no attention no nyinaa kɔ Yaya, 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 mpakyɛw gyina hɔ. Metie wo. Wɛ eh, Lopez no hyɛɛ da see sekane na ɔde te wo nua bɛɛma no ne nsa nan no firi ne nsa so. Mpakyɛw aane, ɔse ɔhyɛ da see no sekan nti ɔte sɛ na ɔfiri mfuo mu baeɛ no na ɔhwɛ monitor no ara baabi a ɔkɔ nyinaa na ɔdi n'akyi. Nti ɔforo motor bike no na ɔde ne nsa sɔɔ mu na ɔtwaeɛ. Ɛnna ɛmaa ne nsa no nyinaa tumi te tɔɔ fam, ɛnna ɔsɔɔ biribi mu. Nti ɔkura sekan na ɔkɔ, na ɛyɛ den sɛ obi bɛtumi aka sɛ ɔresɔ ne mu. Ɛnna ɔnyaa kwan a ɔde dwaneeɛ. Enti firi sɛ ɔdwaneeɛ no, moahu no akyiri akwan anaasɛ moabɔ polisifoɔ amanneɛ sɛ deɛ yɛayɛ ayɛ ni? Polisfoɔ no ankasa, Dɔkta Atsu frɛɛ CIDfoɔ ma wɔbaeɛ. Ɛno ara koraa no, mekɔɔ hɔ na wɔse wɔasan aba hɔ abɛhwɛ yarefoɔ no. Na aberanteɛ no yɛ obi a yɛde yɛnante yɛn akyi no ara, wokɔ ha a, yɛse oo, anɔpa yi koraa ɔbaa ha. Wokɔ hɔ sɛ wokɔ ehu sɛ okura cylinder tiatia no bi ahokyekye paa bɛyɛ 5:30 hɔ, ɔde n'ani ahwɛ na wɔkyerɛkyerɛ mmeaeɛ. Wobɛkɔ no ɔse ɛnokorɛ ɔbaa ha saa. But na more na wɔnnim sɛ deɛ wɔayɛ ni nti yɛkɔ hɔ a na yɛma wɔahu deɛ wɔayɛ. A afei na binom hu deɛ wɔayɛ a wɔpɛ sɛ wɔyɛ mmoa na nsa ka no. Ao, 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 asɛm yi akɔyɛ awerɛhosɛm paa. Razak Iddrisu, yɛma wo hyɛden. Kafra sɛ biribi sei atumi ato wo. Abusuafoɔ na kyerɛ sɛ ha na amanebɔ a yɛnya de firi Bono Mantam Berekum Koraa so no yɛde bɛsie. Meda mo ase ma mo ne hwɛ. Monkɔmɛnte mma yɛn, monsubscribe na monhyɛ. Meda mo ase.